ene de Asanteman Zongo Nkosuohene Alhaji Abdul Ali watu ne nsa afrɛ wɔn a wɔn etwi pragiafo nyinaa a wɔn ɛwɔ Greater Kumase abɛhyia mu ɛwɔ Prempeh Assembly Hall na ne nyinaa ne sɛ wɔn dwumadi a wɔn edi no wɔ yɛn kwantempɔn so ɛna watu ne nsa afrɛ ɛne ntene ne wɔn a wɔn anim de ɛsɛ adwabɔfo yɛn anasa pragiafo yi wɔn ɛmbɛkyerɛkyerɛ wɔn deɛ ɔsɔ wɔn yɛ ɛne deɛ ni sɛ wɔn ɛyɛ na wɔn ɛkasa mu no wɔn ka nsɛm dodoɔ na sei ɛna ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ. ɛne Nyankopɔn a ɔbɔɔ yɛn ni ɛma ɛne adi ɛkye yɛn ɛnyɛ kwa na megidi Yesu sɛ yɛn mpanyinfoɔ nso a ɔmo bɔ ɔmo tirim adwen sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛboa kwagye adwuma ɛno nso no wohwɛ ɛkwan bi so a ɛno nso ɛnyɛ kwa kisɛ ne nyinaa no ɛyɛ ne pragiafoɔ ekumtuo ɛne assembly no kumtuo ɛne Ghana man kumtuo ɛne nyinaa yɛ hia etina mɛsrɛ sɛ obi biara enya abotrɛ na dwumadi a ɛbɛbɛdi yi yɛntie na asopa mu na ade a ɛbɛbɛkyerɛkyerɛ bia no fi sɛ wonte ase a na wabɔ mmɔden no ayɛdɛn na wama nsa so na wobisa mpanyimfoɔ so wɔ hɔ yɛbɛyi ano nso bɔkɔɔ a obiara de bibi bɛfiri ha bɛkɔ fie ɛno akyiri no mɛsan ma bɔ mpaeɛ kɛseɛ ɛde ama twɛdi Nyankopɔn a ɔma ɛbɛdu saa bere a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahir rahmanir rahim إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والضم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والحرم والمعصم والمغرم اللهم إني أعوذ بك من كل الشر ومن كل البلاء ومن كل الشر اللامة ومن كل عين اللامة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من كل الشر وشرك الشركون وأعوذ بالله من كل شر الشياطين اللهم أنت الله لا إله إلا أنت حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانه وتعالى اللهم صل وسلم على آله وأصحابه وأخياره وسلم تسليما كثيرا إن الله والملائكة يصلون على النبي الكريم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أسبوعنا مو هذا ما بو ببري أما هافون بس لما موسم سام كسيا ما موسم In fact, numbers na yehu wa hano ama yeni adepa se oya ade na obia de no hudi be hwegu sei that is obia pa ade no yie nti mo bɔ mo nsɛm ama high table fo no ya wo se yenso ya bɔ nsɛm kɛseɛ ade ma mo ngo mo so ma ya ade na yesa akɔde to aso no na yesa de aseda kɛseɛ ade ama ɛyɛ yɛn Zongo Nkosuohene ɛyɛ Sarki Abdullahi Ali Bari ni ankasa ne ne yɛmɔ nsɛm kɛseɛ paa sɛdeɛ ne din n'akyi no yɛsɛ wɔgyina hɔ ma Zongo Nkosuo nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ watumi apartner assembly no ɛne MTTD ɛwɔ division atumi de dwumadie kɛseɛ sei atoto akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yɛn nso yɛ dwumadie a yɛdi da biara no atumi akɔ so na akɔ so yie na wohwɛ a apart from sɛ yɛbɔ yɛn nsɛm ama mo sɛ moayɛ adeɛ no mabɔ mo nsɛm ama ahafoɔ no ɔsɛ yɛsɛ abɔ yɛn nsɛm ama biem ɛwɔ dwumadie a modie sɛ daadaa yɛkɔ ɛne yɛba sɛ mudi hɔ no mu a anka yɛnkɔyɛ ɛne yɛn mma yɛ mu no anka bɛyɛ de paa nti yɛbɔ yɛn nsɛm foforɔ ama mo ɛwɔ dwumadie a ɛda nso a mudi ɛde boa mansi no anaa municipal no nyinaa nti yɛsa abɔ yɛn nsɛm ma yɛn mu biem
Edamase. Said the yakan, Jumadi Amudi, no. Yemuna Bofia Kra. A Jumadia, you hold in high esteem. A Jumadia, you who say Jumadia, a boy, never as Corman for Messi into Yedamase. Na yes, and when you four moves of more hanging, I want to war music. A cast of music, and when I am Municipal Security Council. I buy, I'm on a moya buying. Jumadia, Modia, so music in Sanono. Say, I'm more better, and I say, a better, because when I'm a damn music, I know. It's a better, say, be a crosso. Now, want to be a crosso, now, Krumu, I dina, Sunday, about Krumu. Now, be a Tianya, that dinner, Dada, Ponyaba. The music for a madam was led by the divisional commander for the Menshia division. Into a Menshia divisional commander, when you go divisional commander. Into Commander Hammond, that's it. Now, you buy a different houses, so I'm penny for a child here in you talk penny for, I did a penny for any other unions, any idea, or moving out here, they are Sedakis here. Edimubia said Jumadi, you know what time meetings, baby. Now Jumadi say by and also sweating me organizing in our camera. Namaba, I have a charge. I am shy. Uko we are Siafana in marketing, say Gadi. The frame will be niche. Niche, no, that's it. You say, Obia from market, Cassianina, and Wakasa or no, from baby. And one or no, the war by your pa, my year. No be who say, I had your wood probio to me any year pa. I assume and a poor way. Now, Quabu to memoir. They say a technology. Yana attack on a bois. They say Germans, no, what Germany are. They can say technology, German technology. Now say Chinese, what also, Abamupa, say Chinese technology. Nti wiase nyina wo pebe bia technology ya adwuma pa wontimi mo kromi ensa abra wo mo Germany di na wo mo China di yase wo pebe bia tourism say yen ko ba bi ne yen ko gi yani yen ho ahoy ho ne ewu se ye wo bitisa eye kama ye wo desert eye kama ye wo hotel eye kama pa e wiase nyina wo bia pebe bia obekọ akọjojo no ho no agi na ni pa ye bo Dubai mebo ana yenso so yamaimu ya Asanteman yese yenso so ya creating nature no ne dia ene say yenso so se wo pe ba bia ye betimi de pragia ana rickshaw ana de eta friend adede ta wo hapa no aye adwuma na wo pe ba bia ye betimi afa wo e de ofuru 1 point e de akọ another na ho ato yie pa. Yes, yes, so Yambra as Wasiana as a Brahman from Mebois. Yamo is a man. Upon Kraya, Jumadia, you do a hand who will be is our Oba Asanteman, the bit is set up for enemy idea of her. They will pass for a man. Releasing the half of the Adede Tana Pragia business. I ask for a man for an as once a conference. And the yes, we are nature no. That's a nature no, dear. Other than Germans, no, you see a technology. You go with German car, and no nature, and no durable, and no an engine yet, and no an spare parts yet. Omonya deeper, say, you have been called to the hotel, any beaches, any other papa. You see, you go Dubai. Obi ya was it, Mammy go Dubai, almost what did you power. Obi aji tum say o pe ba bi papa sa dia ko Dubai first na ye Paris no ne Hawaii and Dubai ye twa o nyina amoso nature no o maji di power na den na se yeso agi atum say yeso rickshaw operations ana pragia ana adedeta yeso ye be ye dia ye ni yie dia aden na obi anso ntimi nka say sa dwumadie we die se wo promo wo mutimi ye no wo ye ni yie pa ko asworema promensi abusiafo na ye die empepi ye ta hu ne se be senka obi kura betina mu obi okura ye howo
person will patronize it. Hey, I did hear Ghana, you did move nipa from one place to another. Sena e ho hyehyɛ tie ma me kɔtena mu bi na menhwɛ wo sɛ yɛ nuanom abrɔfo deɛ ɔmo ɛpɛ fifi mu paa ɔbɛtena mu na wadress kama na wɔtena mu a wama na kɔ aba me pa kyɛ ɔhe na memfa wɔnkɔ baabi a wode ne bɛduru biara na wɔkyerɛkyerɛ ne ho aba kɔsɛm o aha ɛyɛ sei mmerɛ bi a atwa mu no na yɛ nananom dwumadie wei no ɔmo di wɔ ha aha wopɛ sɛbe kyinkyiga a ɛɛdɛ paa joint wei ana woba a ɛno ne yɛfrɛ no marketing na wokyerɛkyerɛ nipa no na wobɔ wokuro no ho dawuro na the way a wofa so atwi no no wɔhu sɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ kama ɛdi mu ɔno nso kɔ a wabɔ ho dawuro sɛ saa machine no wokɔ Ghana na wokɔ Asanteman mu na woba asɔreman pɔman mu a in fact wotena mu a w'ani bɛgye but ɛdeɛ ne yɛwu yɛpɛ sɛ obi a wɔ ha biara te aseɛ ne sɛ mo dwumadi a modie no deɛ nti a mehyɛ aseɛ mesi yɛ mmɔ yɛn nsɛm mu ma mo no mo dwumadi a modie no ɛsɔ yɛ ni o ɛsɔ yɛ ni mo mpanyinfoɔ deɛ ɔmo ni na nsɛn ya yɛkɔyɛ pitching bi broni ka sɛ pitching a na se kyerɛ ne sɛ dwumadie bi a wodie na mpanyinfoɔ na investors yɛaba de sika aba na wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ dwumadie na wodi no ɔmo de sika wura mu a ɛmfasoɔ wɔ so paa bɛboa dwumadie no nti ɔmo mfa sika mɛwura mu ɛne yɛfrɛ no pitching wobɔ dwumadie no ho dawuro akyerɛ mpanyinfoɔ time wɔ mpanyinfoɔ no ɛba Ashanti region yɛ invite districts mmienu pɛ ɛwɔ Ashanti region ɛyɛ Asɔreman district ana Afigya Akɔ Abere South district ana yɛ invite out of 43 districts ɛwɔ Ashanti region na mɛmɛ kɔɔyɛ no dwumadie a mɛbɔ ho dawuro sɛ investors ba ɔmo mfa sika mɛhyɛm ne yɛnyɛ ne yie paa na ɛbɛboa ɛde adwuma ɛbrɛ yɛ mansinfoɔ no na ɛsɛ aboa yɛ daadaa akɔ ne abadie no ɛyɛ ade de kaa na apagya business ɛno ho dawuro na mekɔbɔ wɔ hɔ nti sɛsɛi just last week ɔmo get in touch with us sɛ yɛmfa profile ne nyinaa mmra ɔmo de to the website of the Ghana Investment Promotion Center sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ewiase afa na nyinaa obi akɔ ɔmo website ɔbɛhu sɛ wokɔ Ghana wokɔ Asanteman mu na aba asɔreman pɔ dwumadie bi sɛ ɛwɔ hɔ no a ɛboa paa nti wowɔ sika afa kɔ wura mu deɛ saa ka kyerɛ ɔmo sɛ gradually ewiase nyinaa ɛɛtwe ne ho afiri machines anaa mfidie a rely on the friend internal combustion ɛyɛ engine a ɛyusu petrol ne diesel ne ade no ewiase gradually ɛɛtwe ne ho firi ho woba Africa Morocco ɛdi kan Ghana yɛdi so sɛ yɛn go through the friend of electric mobility that is a machines no dey use electricity and now dey use batteries nko a because yɛn ho sɛ fan go bo ewiase nyinaa ne bo yɛ den sɛ ntɔkwa ya ɛkɔ so ya ma ne bo asa apagya ana afɛ busumi bia gye so akɔ sesa kɔyɛ busumi bia gye sɛ wasesa props ɛbɔ mo ka nti gradually investors ɛnkra mfidie a rely on batteries no na ɛnyɛ mmoɔ na ne boɔ mmra fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛtumi atɔ mu mpo sɛdeɛ wɔntumi nyɛ sika ntɔ no koraa no ɔmo nya installment plan ɛma no na wɔgye a wɔyɛ ne nkakrakra na wɔde ntua na wɔwie a afidie no abɛyɛ ne dea na sɛ yɛbɛtumi ayɛ saa deɛ no nso a ɛwɔ sɛ yɛnya charging ports bebrebee na sɛ kurom baabi bebree wɔ hɔ a wogu hɔ a wotumi de wo battery no a ara ne down ho ɛde ma ɔmo na wagye mo a yɛacharge na wode asi so na wokɔ ɛnyɛ sɛ afei na wokɔgyina wo 30 minutes ne yɛacharge ama wansa na wakɔ saa dwumadie ne nkɔmmɔ nyinaa yɛdi wo mpanyinfoɔ deɛ ɛne ɔmo hyia a yɛbɔ ho dawuro kyerɛ wo invite company bi ma ɔmo ba ma ɔmo ne ɔmo kora di nkɔmmɔ nti mo dwumadie a modie no ɛboa na sɛ ɛboa deɛ a ɛsɛ ɛhwɛ kwan a mobɛtumi afa so na modi ne yie but the young one says story no I different kakra obi amana no so a wo ride pragia na ade data no omo nye discipline red light no omo ajampo oni traffic ni ekwan finfini no na mu ebi no twi no anyhow no omo to amanfo ogu ya kasa me victim pay in fact sada no yankopon ne di no afofie because umudodo na ani even with the position ewumu a bitimi fro
ade de ta no na me de nam obi hu a wotiri ye say na ya no wa say MC na tie but ni nyina kire say modwuma di amudi no ye ni so the kwaba ne ebetimi afa so wadi ni na mo nso so modwuma di na abanyam na mo wadi mmra so ne ba office anche mo panifo de adesrade abetu manim say aposifo a mo ne omudi dwuma di no omo ta agina mo hama agene dodo fa we bra wanya fa sika bra ene ade ne convey me security ene aposifo panifo di nkomo se me sra mo asam a mo de abetu manim ni omo hwe no omo ni huduma nti wo ho ade divisional commander ni wo ho a no be send me picture and a video na mapushi ama no be say commander hwe ye nkofo na ye mani nyi ho na commander tu ho na mo aye say ye bibi sa agbo mo a mamo nso mo nya ade a ebe ma ye yensa si fom na ye say ye bi sa aduma di ko mo na mo ye bo aka sa mo ye no ntwa yi e ka ho ana ene ya organize yi mo mpanyifo ye ne wo mo hia enkomo a ye be di afa budwuma die bi ha ho no wo mo say ye ya ye wo station no de ye ya ye wo kuo no de ye kwa ye ne ye riders no edi nkomo ye educate you na dodo na so ye wawa omo de station kura mo ma ba bia na omo na omo de breaking mara enti omo so mo ni omo ni wu tita ho ani ase you se sa na tie dia ene ye be try na ye papa Zongo Nkosuohene ono de ye ni otimi ye e de boa Zongo ene Asanteman nyina ye be partner no na ye de sa nchechire we amam na ye de ni nyina amam a enne dwuma di a ye be die no ye ba ye be mamon chechire ebi na masha ase yakam se obi kura tena o machine ni mu a oso ohu se sabi ni pakura wa tena ni machine ni mu no sabi odi ni huni sabi oni mu mra no sabi ne riding no eye enye se bia no ato afa me bomba ubisa me driver obeka me di traffic ni ma jampo na obi wo yi afa me ho ride mu ya se pay wo dia pa me bomba obi ya esi from no afi obu kotodwe patch oka se post for mfa no ebeka se MC tirimu ode uja no so a waboka enti ye frame na ye say capacity building e kwan ba ne ye fa so na ye timi ye training mo na mo hu se o ride a empo emra egu akwan mu no enye support mo activities no enu ti na mo number plate na ye blue no Ghana mra mu no afidie bia ye timi ni ye adwuma register no eboto bia number plate ni ye yellow wo de ni e blue enti ase abaya yi na ni kakra sa mu ni mu dwuma die na mu nya bibi nkoma no na mo hwe no na mo bu mra so eno de ha ye no tie ni mu be hia ya chechire mo mra no ya chechire mo mra ni wi a ya chechire punishment nzuru e wo emfumso ni bi so no and say a lot of your foreigners no and so I take you over the trade and then they tell business no your foreigners no do one so I take you over your statistics actually say machines no be say 3,000 and your man see there be and then I'm efanipa 3,000 and they say foreigners no I take you over and then you bet me aye dia fam we Ghana mrade GIPC mrano etia say foreigners ebedi dwumadi etisa ehye dwumadi a foreigners ebeti yedi e wo Ghana man ana the foreigners entimi die taxi business taxi no ntire say wa toka no apenti wo taxi we no say taxi ye brofo kasa na se kire ne say wo fo obi afi aha e de na ko ha no agi miska ni nyina ye se sebe awowo entimi ye na oba ye ha no ma ni nyina ye hu ye bu ye ne eguso kakra but awowo no do na so ebu mura no so enti ene ye ba ha ye nyina ye beto ato ye build mo capacity ni ye kire mo mura no na mo so mo de suggestions se ba se ye nyina ye bom ni ye chechiri poni wi a na me ya adomo a na wotwe mu a afei aposifo any task force any ade ebe tu ogu ogu montene so na ya ensure say sanity ye this sanity ebe ba mu dwumadi ni enye persecution enye say ye person ye chase mu out of business there be entisa
Demo said the Abaya Mosumu, Yabetini, Ama, Mujumadi, no, IF, Nayakama. Madame Assembly Berry, just about 3 weeks ago, Ashanti Regional Minister organized a tournament. They be both people at Islanders Park. I'm right at one and then it's one more in a Jumadi in the Kosovo. Now, Ashanti Region, and Bifi districts be a buy. Now, Asambakwana, a hard junior, as I am to Yam Kakra, and it's a Mraya to one, Yachi, that is some go for being come say, na Abu who are Bontinia. I said, I have Mundim Rasso, Uban to Pampania, the Batia Bahano, I had a come up, I said, Obia, Ayabidia, come. Sa Jumedia, and I said, Dibia, when you do Bonewa Bontinos, I anticipate. I have a set, sa conception, and a misconception, no one. The Messiah made the said, or mobile, no who sent this out. It's yea, any Jumedia, any Yahoo. Said the Abaya, sa story, positive story, about Bontin. Now I'm saying it as you. Yet I must see you. And then media can see a man Abiente, but the wild city, a woman, a way in Asanteman. The New American, MC Becca, the Sumaka Academy at once. I did a year, a white in a woman. I did you one, except one Casamuca, them sissy. If you are now, or Montreal, no other journey, be back. And a young author, America, Luma, not in the moon. Usana Saba, Kumusaba, Sukunamusa, Ukudibonia, you are going to Sewa, Casamuca, acquire Pura, police for a market, standing on the Medina, not to be upon the hill. That was a woman we are now. You should acquire into my work that human Apoy. If you are Union, Aquatic, a data so. Ruma, now that a quantity, Nina, Kawa, a person, one Casamua, police for, the giver for the share white Faswana as near the Papa. With the Munina, the Damas, the Menchia Divisional Police Commander. He is also part of those who steer affairs of Asanteman Municipal Security Council. He is in the person of Chief Superintendent Mr. Frederick Hammond. Mommy, I'm going to say much here. Okay, but that's it. Honorable MC, Papa Asanteman Zongo Nkosuohene. These members, and program 24, let's see what your members in Praga riders, and as I did tell riders. But I am there, say, I am an Ijabbre, say, and you may do way air coso. Said I see, you know, and Crawford most of them accusing, say, I didn't see na yet to her. Now, Pragia, Yadin and Namie Susa. Ubamu said, Pragia Bassin, you do tea national, I also original no say.
car ba na se car mba anse wakọ ye de edu ti junction na we traffic light aso amafu bebre totiaso wo so wodi subi pragia riders me de mi ni adajere bo se we buasi either say obafa nchen anase obafa fifiri na odi be shesia cars na edi be twi cars ni bi owi a away na okọ nkola nkete undo even 18 years na we do 25 I also oka commercial vehicle not pragia na okọ ya se yeni bebre wo kan so a atem didie na edi watam na ekọ enti saa na ebeye se yeti ho police fo wom ene nkrofo bebre also ye hwe ne ma bambo dwuma na ekọ so na yeti woni ye ahwe han na saa dwumadi a pragia fo edi ebekọ so na amanfo ahahai enu ti na se yati se efi Wednesday ye de na ebesi fom na ahwe se enoma ekọ so a eti saa no eni se ye makwan ma ekọ so esanse o se ye de embra no ye adwuma na so obi baka se embra na ye ka ho asam no kra ene sen bia ye bu bebre kra embra no kra ye nim su kra ye wi afi enti sainti na ma yesi ayehia ha enam saki ene assembly ni police for modern boti ye di sa adwuma eti sai yam pese me kan say police for and as a pragia and as I did the tell riders mo ya tamfo kra ye domo ye su kra ye fubi na so road no enya ade the tamfo enya ade the tell as a pragia for nko adia enya nkofo bebre amafo nam so obi the car nam so obi the bicycle nam so obi the motorbike nam so it is a road no so anjo na say anya peaceful na say ye di ye ho ene ye nkofo abro enu ti na ye dey see enu so say from Wednesday ye yes an church na Wednesday so a and they say when you so dia na say second one ye do go to court me dey say MC wa dey say Saki wa dey say penifoni na wa obi abeti bi it say ye chi wa so no so obi antumi machire enti e ba stress ni ayeye mo ntie na sopem na ye fanye adwuma na ye ma adwuma na ayeye no ehwo nti na Asanteman anya akraba hwe obi aba ha ye betumi atia pragiam pragia wo hia air conditioner wo ti pragiam a air conditioner from afa ho saa nti wo se yetumi di ye adwuma a wo se ye ma ehwo ti na aye akonno ama afoforo yabada mu nyina se wa hokeka mu di abai na yabasre se anka ha embri afi embri tumbre no yabasi aye biam ni aka ye ho yabada mu ase Operatiors of Asanteman, my future commander is my able district commander, Mr. K. Kaujo, and my good Madam Dr. Mesa, all protocols of the me the profune tree jaba frafra, but when you know topic amama here hazards on the road. You call for the riders on nama in terms of penalty. What tarika to one or Makwan Crow or Makwan or Tarika can't go break away the Hulu and Fano. When you bet Anna Pine or the Apoca ABC Aramiwa Baby on nama or Pentem. What will win him? Almost a port when himself over to
in front of him so that And so over train, over break can from Oyafa, over passengers in our push. Obi stop na hasisia, it's not so very cheap. Over the as Wadan, over so higher. We are not kind of only passengers in. We need to find you, and I'll find her. Near Council, it's also I dare some of us light or the banana. Who want to do the light? The breed, and what are the station of Sabbathman or do I like not enough? One account for one. On the passage, I don't know what thread. The actors who address the way aside of a passenger, a victim, no one I want to see. A bit but pregnant when 90 I want to. There was a case. I don't from a far, but both open and your. It's in another. Who pragara, who has all control the panel team. The panel team are your clients. The board to program as at that time or your William. And to so basic form, we'll see for one. Only to you also. let me acknowledge his presence. 1 minute. Apologies for intervention. To have our guests, one of our leaders, meeting the rest of our community, is the person of The head person speak, make up our speak, Pamucho, and there, and then some come was and I think I have the biggest problem in Prague. Make up our the station of Senate. As I told you, America, or pharmacy, when you will be to Prague already now. Why you do that? Live well. Baby, to Prague already. So I call you to or that our riding. What brand parking? And you're ready. Who parks? You are not trust. But open to Prague. You was sleeping. Or to Prague, what down? You call our truck, I say. Good morning. Pacho, media drum person me de kan ho ye. Oma omuchi ragia anajo. Anajo. Anase usu amuna. Ewiemu ayekusu. Ragia rider. And from afar, wo glass no, when you pay, and chen no, Bibia bet me out when you a catape accident and a busy. We are Praga rider. Obia betina, wo Pragiamu, free baby, was starting with uma, a co baby and the busy. Name one, a show was that. Indeed. Wo ena wasa wo hwe kwan a obefa so a nipa no ebedru baabi a okọ asundie mu bade na ehu America basa accident ni bi wo horma ensese esi se ya peya accident ni bi wo ho a ensese esi asokore mampon riders semu bekaya America krani usuoto and a rider, or overtaking, or car overtaking. Or the Koshia car back. Yambin charge the passengers, or no quan and oh, we. As a man make a mamma Nampan of money. It is a real massacre. Now, Nadia, Tobo, speed in my head, over back. It is a Basavasa walk like Yamuno. Ni nyinaa etina ye nipa na ye ka Prague ye nya adweye
yɛmma ahwɛyie ndɔɔso ɛwɔ yɛn adwuma no meda wo ase. MC, get out of the yes, MC, I police open for final office. Now, for all right. And then, yes, no, a bit easier, as I say, and the point I can't bring. And said that and say, and I didn't bring. What should be yet the work is here. Efidie na yɛde nam kaa kwan no so no ɛne nipa a ɔka dibele ɛna mmara ɛma ho kwan sɛ ɛsɛ yɛhwɛ nkrataa fam nipa a ɔwɔ kwan anaa efidie a ɛsɛ sɛ esika akwan so kɔdi ne dwuma ɛno ho asɛm na yɛba bɛka ne nneɛma a wobɛhia ansa na saa dwumadie no wɔtumi ani nti bɛne bɛka sɛ requirement registration na wɔankasa so a woyɛ nipa no license gain as see you then say and some to be a license. Mefa efi nipa na wo ka fidie no di kan. Emra pe ne LI 180 no e kire se ansa na obi betumi e de efidie se ye car se ye moto esika pass. Se nipa no ye obi a obuta license. Onni bi kura no se wonye bi e fe no permit ana learner permit. Why e wo ka se o the license? Emrade say we nya 18 years and then go na 7 working at a while. Who can say who apply say with me and start a license. License dear no 7 a requirement and yet cry about me so be a mama license. No one who share it is a passport I need to prayer. We are gonna leave now so passport send you say we different transfer. As a CMO, Ghana card, the same thing. But a bank license, necessarily a member, never provide self Saka answer. It's as at the moment, you did license special symbol. As a set, who call around final possible, or call Marco Boni Pampa near Japan, online. Yantia says, good. We are going to live when 18 years. Persecution. Motu eka anaka emrani ja wo wetumi akọ driving school ana wetumi abadi bi no ba se menya 18 years me pese me ko na me ko sua motu anaka but ete bi me se ko kwa ko sua no e ko sua ndi asa emra wa se me ye emra se ko ba ye di kai ye hwe to me granta e tire se o ye Ghana ni in him say, you can say, if you are a foreigners license, more than air riding your woman. I don't want to say again. DDM, and rather say, answer the between your mobile license. Nipani dance, THS or a Ghana Niba. Oba, I'm a Ghana card, you share Ghana card, will never feel 8 years and then technical officers, what do you say, Oba, something, but only American. And I'm living now, say, what they bring a medical doctors. I'm living here who big guy. 2 minutes of the say, I ain't you of one. You better not say, yeah, I'm say, when you're so medical expectance and the officer then said, Opemsuo Krata, you are coming for a say, they check government hospital. Can the medical report say, one thing? Your mouth license in any of the officer be based on the medical report. Now, they have started license the process amount. Okay, license I can say you need more card, you want process. But you know you are process in that. With the car license, and there was a military we go to Pagaya. With the car license F. Now was a class was a good one. You have a license F with the church later. About the side of the good and they actually move. I'm what I say. A bad license, I need more car. You want to say 4 minutes, sir. We have 3 categories of license. Your license is motorbikes. Say you deny you, say a prayer, say a and I will go. You will have
it's really a bucket, and then maybe one time. In nine, father and the family, yet license A and a D. And maybe I was simple, not license A, no less than any two bites. Say a prayer, say I have say a motor, and the license A, no, and license A, no, and maybe I was simple, I am a motor exams, and some I then before the stakeholders will say, you have one, name will decide that we are in the year where they are. About one, my dear, want to ask you, which we have our head to the answer. And the two barriers now is dinner. Yawa, they are before the single say, you have fast technical officers, and they move about possible to license. And they would meet church after church, you must be a fast license. So you will be now, no car license, air license ever. Let's see how we make it up as we do that. You best say, Professor, when you are trading in the office. Now, our license, you are adding additional class of A, and you account everyone. South Carolina, not when you do this, which will be accountable. Yantia says, good. Say, Obina doesn't have any gun and you're ready to be your license. And ask them to be again, Mama license. And rather say, say, Papa, you are again. Not Ghana, Emma won't buy so to Yanta, which is a resident permit. Nay, other legal document, migration for Atia Oba officer, you may issue license and you have opportunity. It's as a Oba, and Brahma, I said, which makes Ghana can be taken. Then, no, baby, I'm a no India, you actually say Ghana. You actually say when you can. And good somebody is an additional requirement. Who knows who are resident permit and then crack time so to the woman. 7 days was I in Libya. They give it to this new price here on the license. You may issue license in India. License are not extra or say, what's the number plate I use to the Mamutuna? A blue color. If it's in the Indian contract, you want to be a number that we are registered private. Until said, I'm paying your Brahman in the hand, I used to live in the no one person around Semoto, a penny, it will be fed editisca. And son, as a Sasana plate. It's yea, what by a chest of the license. Yeah, man, license say, or when the motor, if you offer the lady, and then we did to Roma, or yea, maybe, or which will be up and only and if you are over, who would tell me, I friend ID, international driver permit. The crew, what the crew on license, ever Ghana, Oban, and Rabban Opine, so on track. What in the license in the bar, ye did it and say, you must have never heard. I had a head office, the man, maybe a free buy, the crew, and that's your normal authentic license. So I say you are pastor, and I'm a guest person. A tell you what about the man say, and for say you one. They did it there and say, you get a convention. You better convert the license. If you do, get your bread, get your bread. They do it in a year to one year as a individual. You need side and brand and it's one. They are not a year. And then I guess somebody reclaming that, all right, tell again. I can say, I'm all let's be to tell you that I will not wait to see her. It's a matter of India. And they reclam say, I'm right, now you will be cool. It's as a way I will see her. Yea, and yet you will be cool. They are here once. They say, see a temporary here, you will say, a police for an idea for an hour city. And the other security agencies, they was able to do that. They will be a war, see about the war. License, government police, and as I was saying, men go for. Legally, one of what we are saying, and my services. It will not be, it was Asanteman Zongo Nkosuohene, was the associate in the office big green. And also that your mobile service units. So, one have a treaty and not was afraid. You bet you must see a call. Yes, see a road, you are not being a wait, I am a moment. Yet, you said it as half fake documentations are if you didn't first say, give it to me. And they have
Legally, the chief executive officer, who are leading the field, was 6 months, yes, I think, 12 hours. It's the other day I'm doing it. And then I want to go on passes from the now the people want to go on, I'm not taking you. Legally, yes. When I am also quiet to say the mayor, say daytime, maybe I will pay the man. Everyone so many people, and I do put together. I am saying, I hear say that. Member registration. Abraham said, answer and the idea to see how it's a same area access to the form of identification. It's not said, the Baba said, come, Ubia for the Rocosia. Everyone, says, can Anna Ubiquity Bonia, and then you have to even the number I say, very exercise near the book that Amadi Asset. Registration, right over, I say, go to the car and I go to Amadi for registration. Well, what you oh, I will be a young receipt and I just take that to say, may I receive myself you for once and not and also that answer the Indian as a safe factor, customs, and answer Ghana Revenue 24. Omokabata, and Kenka, Homeset, take after the also say it's a common crata, it's a safe view, a factor, the KPO, the Nipanitria. And by into our house, the living office, the Armiosa, Castle, Mission Department. What is the first point of registration? It's all important. Every day we about the young state area are living. Everything and how I am not people who enter us. Yet, say, ownership is legal. And the possession. A woman said, doesn't mean say, Madame, happening, it will be connected. My papa didn't do. But I was a son in that time. I am looking at the family. Maybe I don't have to be. Let me understand. One, then, details and register. Yea, the power and important. The power, only demand or another it's answer the little now. As a sort of who to say, it was first what I say, that is what I say. Registration that you best start, you do it here. So, how we are to say register. You will be a sort of spirit, something goes to be the same. Next, I on our sometimes you will need, and I will answer. Say, if you know, and I can't, go to my it will come and must be no, program and I got a you have to get started registration with us. Now, I have to say, it's important. Important to be here. Go up and feed now you are left later, go massive. They are told Mama. If they are says, at the moment, Jordan is a little bit information. If they pull in the Ghana car, then your body will say, Papa, without I say, you're exercise Mama. And I say, you best say, you fell in lane, and your mom, what would you do for? Now they are very fine. You did it, they don't need to have a blue Ghana car, and you're down. Now I say, Papa, I say, you're exercise Mama. And I say, wow! Make a registration once a year. Make me here take the phone because any in any make me have to forgive from. We go back and get your product. We are registered and I will. Sadly, you will be bringing out and I'm 18, section 17, and the phone. What's up with the character? Now, what should we do? What does the good give us? What about what's happening? In your way, as I said, what about and I want to wait to do that.
you may be now machines, cars, entities, you see, they are not the cat was one, and very small, and I'm a teen. It's just a way, and I'm going to start machine. What are they doing to this? Say, for total, that's one share. Who are the different things of food? That's a the papa where you are, the Muslim over in India. Even the young one crafting, say, oh, power of apple. And rather than say, oh, we don't have to make a idea. We went to the sound of apple and I didn't say, or say, or say, time, that's good. Everybody is gone. Or I think it is a community. No, say, when you keep on the water. Yàrá yàrá àgbà sẹ́yìn ẹ̀ bá bù ú. Ẹ náà wọ́n sọ àwọn ọmọ náà wọ́n á ṣẹlẹ̀ yẹn tó kọ́ náà sọ. Sẹ́sẹ́ fi ẹ̀ náà lè wí ìwé ìyá ẹ̀ náà kù fún ọ. Tẹ́lẹ̀ ọmọ nìkan, yìí náà sọ ọ̀bẹ sọ ọ̀rọ̀ ní abẹ́ ìlú ìfẹ́. Wọ́n ò pèsè àti ìlú ẹ̀rọ ẹ̀sìn. Ẹ̀rọ àti ẹ̀yẹ kọ̀ wọ́n fún èsì. Ó sì wà fún ẹ̀bẹ̀rẹ̀ náà sọ ẹ̀fẹ̀ sẹ́ wọ́n lè àsọ̀rọ̀ àdúgbò ìlú wa ìlú wa. Ẹ sọ fún ilé sí ya ẹ̀bẹ̀rẹ̀ náà ẹ̀dá wọn. Bom, então, que assim é para Mauro. Ebreninti, Mijina, protocol, Akamana, Edi, Mijuma. Yamame, Etrasem, Yensa. Sɛ memfa ɛberɛ tiatia enti menim sɛ yɛkyɛ aduane ne deɛ ba wobɛnya aso ama me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnsɛe ɛberɛ bebree deɛ ɛdi kan no yɛsɛ me ne wo ɛmɛkasa mfa wɔn a yɛne wɔn di nkitaho ɛwɔ yɛn adwuma mu wɔn a sɛ wɔnni hɔ a yɛn adwuma no ɛbɛtɔ sini kakra mekyerɛ wo customer anaasɛ wo client afei ɛno akyi no yɛbɛsan akasa fa suban bi a ɛsɛ sɛ yɛda n'adi ɛwɔ berɛ a yɛte yɛafidie n'akyi ɛberɛ a yɛde yɛafidie no ɛyɛ adwuma no suban bi a ɛsɛ sɛ yɛda n'adi ɛne suban bi a ɛsɛ sɛ yɛda ne yɛakyi ma no koraa na ma yɛadwuma no akɔ so afei deɛ etwa toa no me ne wo asan adwendwen hia ehia sɛ yɛbɛke yɛn ho afiri nnubɔne ho enti yɛnsan mmerɛ no yɛbɛfi aseɛ afiri deɛ edi kan no sɛ yɛse obi ɛyɛ wo customer anaasɛ wo customers a deɛ ɛsɛ sɛ yɛhu ne sɛ saafoɔ no wɔn ho hia yɛn yie ɛwɔ yɛn adwuma yɛn mu efisɛ sɛ wɔnni hɔ a ɛbɛma yɛn adwuma no atɔ sinya mfa yɛn adwuma no ɛnni hɔ koraa eti sɛ yɛyɛ store a wɔn a wɔwura yɛn store hɔ bɛtɔ adeɛ no wɔyɛ yɛn customers sɛ yɛyɛ bankers a wɔn a wɔkura wɔn sika ɛwɔ yɛn hɔ wɔgye bosia wɔ yɛn hɔ no wɔyɛ yɛn customers saa nso na yɛtwi pragye a wɔn a wɔn ho ahia yɛn yie ɛyɛ wɔn a wɔbɛforo yɛn pragea na yɛde wɔn kɔ baabi a wɔkɔ na wɔn nso wɔtua yɛn ka wɔn ne yɛn client anaasɛ yɛn customers a wɔn ho hia yɛn yie paa eti yɛmfa ne sɛ yɛsɔre anɔpa ne yɛkɔfa yɛn fidie no na yɛkyia anaasɛ yɛkɔgyina yɛn station hɔ na yɛnya obiara ama na amɛfo a yɛkyerɛ ne sɛ yɛnni customer baako koraa enti ɛsan sɛ yɛnni customer baako koraa no ɛbɛma yɛn adwuma no aka mu anaasɛ ɛbɛtɔ sini na ɛsan sɛ wɔn ho hia yɛn yie ɛwɔ yɛn adwuma yɛn mu nti ɛsɛ sɛ yɛne wɔn nkitahodie no ɛyɛ nea ɛsɔ ani ɛsɛ sɛ kwan a yɛfa so a yɛne wɔn di nkitaho no yɛfa wɔn yɛnsi wɔn yɛgye wɔn tua yɛn ka anaa yɛgye wɔn sika yɛsesa ma wɔn kasa a yɛne wɔn bɛka ɛsɛ sɛ ɛyɛ deɛ obuo wɔm eti sɛ yɛn treaty yɛn client no anaa yɛn treaty yɛn customers ni yie a
ɔmo bɛ avoid yɛn anaasɛ yɛn adwuma no a yɛyɛ no ɔmo patronize ɔmo mma koraa enti yɛtae te sɛ kaa bi ɛkɔ a obi gyina hɔ anaasɛ passenger bi gyina otumi ɔtwa ɔhuu sɛ driver na ɔte saa driver wei ne kaa deɛ mensu bi da ɛdeɛ nti a ɛsiane sɛ nkitaho a ɛkɔ so ɛwɔ ɔne ne passenger ɛkɔ so ɛwɔ ɔne ne customers ntɛm no ɛnyɛ papa enti saa na ɛteɛ ɛwɔ yɛn pragye adwuma no mu sɛ yɛfa nnipa no anaasɛ yɛfa yɛn client yɛfa yɛn customers no na nkitahodie a ɛkɔ so ɛwɔ yɛne wɔn ntam no sɛ ɛnyɛ papa a ɛbɛyɛ wɔn nwanwa yɛbɛtumi ahyɛ wɔn so especially yɛn operate from the stations no yɛbɛtumi ahyɛ wɔn so yɛba na wo si scale a ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛbua wo ɛno nti akɔhia sɛ ɛsɛ sɛ yɛma yɛn nkitahodie a yɛne yɛn customers anaa yɛne wɔn a wɔbɛforo yɛn pragea no ɛbɛyɛ deɛ obuo wɔm ɛbɛyɛ nea ɛbɛyɛ anisɔ ɛbɛyɛ nea ɛbɛyɛ ahomeka na ɛnkɔba sɛ yɛne wɔn bɛdiili biara yɛnhu wɔn sɛ wɔn ho hia ɛsɛ sɛ yɛfa yɛn customers ni sɛ yɛfa yɛn passengers ni sɛ wɔn ho hia paa ɛsiane sɛ wɔn ni hɔ a yɛn pragye adwuma no ɛwɛn kasa a yɛne wɔn bɛkasa nkitahodie a yɛne wɔn bɛdie eti sɛ wokɔ bank bi a sɛdeɛ bankers no wɔbɛfa so obuo kwan so wɔne wo bɛkasa woduru yɛ wokyia no koraa na watea wo sɛ wonte biribi ase a ɔtoo ne bo kyerɛkyerɛ wo kyerɛ wo sɛ woforo plane a ɛhɔtɛs no sɛ woanyɛ kafo a wobɛka sɛ dama woanyɛ kafo a wobɛka sɛ ɛhɔtɛs no ɔmopɛ wo anaa ɔmopɛ wo awareɛ ɛsiane sɛ kwan a ɔbɛfa so ne wakasa ɔmo ne wobɛdi nkitaho no ɛbɛdɔ nkɔn sɛ dabi akɔ saa bank hɔ ɛbɛdɔ nkɔn sɛ dabi afa saa flight no ɛbɛdɔ nkɔn sɛ dabi aforo saa rider no pragea no nipa pragea bi wɔ aboa so a mede bɛtafo na rider no yɛti mu a kaa no na wayi asi anim ɛna mede ɔfa tobo ɔhwɛ m'anim saa wankasa ɔkɔ saa na wasɛ yi afa ho no across tipa car bi and I'm saying offer on towable o say gina o ti boss fifom and I'm saying other easy from there o say open there o ba ya comfortable o ka kire me menko ahodo ya ton V8 ho menko tobi e no na metia mu a me feel comfortable and to say right away a china me who can pragya e twa mefro enti yan kai say yana wana yani won din kita ho no se woni ho a yan so yani ho yan kasai mu yani wa na montuo ya de nyina mu no yama obuo emram se yama obuo eba yani won kita ho bia ho a ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ deliberate attempt bi a yɛyɛ ama pragea adwuma no nyinaa obuo bɛba mu ɛsiane sɛ ɔforo wo deɛ na woyɛ ne basabasa ɛda ne tirim deɛ ɔbɛka sɛ prageafoɔ bubu adeɛ prageafoɔ ɔmonyɛ enti yɛbɛte sɔ sɛ yɛyɛ ankasa yɛbɛma animonyam aba yɛ adwuma no mu sɛ animonyam bɛma yɛ adwuma no mu a yɛmfa nidie ɛma wɔn a yɛfa wɔn yɛfa obuo ama yɛn customers no na sɛ yɛn nyinaa yɛ woyɛ ne nso me yɛ ɔno nso yɛ a ɛbɛma anidie ɛne obuo aba yɛ adwuma no mu nanso kɔkɔbɔ bi wɔ ha ɛnkyerɛ sɛ yɛte customer care ɛnkyerɛ sɛ yɛte fa obuo ma no eti deɛ ɔka kyerɛ wo no etia mmra a na woyɛ daabi customer care ɛnkyerɛ sɛ yɛdi na wo passenger no ɛnkyerɛ wo nea yɛ wabra saa no ɛmfa mmra kwae so enti sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ meyɛ yɛ late enti yifa ho yifa cars ne nyinaa ho kɔfa opposite ayi na direction no ho a ɛsɛ sɛ ɛmfa mmra kwae mu nti ɛsɛ sɛ woyɛ bold na obuo kwan so wotumi ne ne kasa
ɛkyerɛ sɛ deɛ woka no ɛwɔ mu sɛ woyɛ late but meyɛ saa mɛti amra enti customer care no ɛsɛ sɛ yɛde obuo ma wɔn nanso sɛ wɔka biribi akyerɛ yɛn na yɛhwɛ na ɛmfa mmara kwan mu a ɛsɛ sɛ obuo kwan so yɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔn sɛ nea ɔka no yɛyɛ a ɛde ɔhaw ɛbɛba deɛ ɛtɔ so mmienu yɛse ethical behavior sɛ pɔpɔ kasa anaa kapɔfo no yɛse ethics anaa ethical behavior baabi a yɛwɔ nea ɛsɛ sɛ woyɛ ɛne nea ɛnsɛ wo sɛ wobɛyɛ ɛwɔ hɔ enti adwuma biara ɛwɔ mu baabi a wobɛkɔ biara ɛwɔ hɔ baabi a wobɛfind yourself wobɛkɔ at any point in time no yɛwɔ principles bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wodi so ɛna yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ so a ɛsɛ sɛ wokata w'ani wɔ ho yɛni sɛ woyɛ enti ɛwɔ yɛ adwuma yɛ mu no sɛ pragea riders no ɛsɛ sɛ yɛhu deɛ yɛyɛ a ɛbɛkyerɛ sɛ ethically no anaasɛ ɛwɔ yɛ adwuma no nhyehyɛe no wei ɛsɛ pata yɛn sɛ yɛyɛ ɛna wei ɛsɛ pata yɛn sɛ yɛbɛyɛ bebree na ɛnsɛ mfata yɛn sɛ yɛbɛyɛ as pragea riders no apart from deɛ yɛka sɛ ɛsɛ sɛ yɛde akuo ma customs ne nyinaa ɛyɛ nea yɛbɛyɛ a ɛbɛtia yɛn road traffic regulation anaasɛ yɛakwan sosɛm no deɛ ɛbɛtia no enti deɛ mpanimfoɔ ne yɛaka ne nyinaa sɛ yɛyɛ a ɛtia Ghana mmara no sɛ pragea riders no sɛ yɛtwe yɛn ho firi ho a ɛbɛboa yɛn ama no kyerɛ yɛn sɛ yɛdi mmara no a ɛwɔ yɛn adwuma so no anaasɛ nhyehyɛeɛ principles a ɛwɔ pragea adwuma so no yɛdi mu ɛdi so afei deɛ ɛtwa toɔ hia ehia sɛ yɛbɛtwe yɛn ho afiri nnubɔne ho especially at a time a yɛte yɛn afidie n'akyi ɛnɛ deɛ aba no mmeranteɛ no wobɛhu na energy drink na esi baabi a ne sia ne wɔ no dashboard no esi so na wobɔbɔdeɛ ka aseɛ yi a wobɛhu sɛ yɛamese nneɛma aprapra nneɛma akekakeka nneɛma hɔ enti saa no yɛkɔ kakraa na sɛ yɛtwe gu yɛn anim a I'm telling you wɔwu tɛkyerɛ mba kora a wobɛhyia na yɛbɔ yɛn ho kɔkɔ sɛ etia mmara sɛ yɛbɛnom saa nnubɔne no sɛ apart from o pragea no deɛ MPTD foɔ ne wobɛnya no sɛ woanyɛ careful na sɛ yɛsɔ mu anaasɛ sɛ wode wo kɔhyɛ nnubɔne no mu na sɛ yɛsɔ mu a sɛ deɛ di kan yɛhu sɛ ɛwɔ wo hɔ ekuta wo deɛ ɛtɔ so mmienu yɛhu sɛ wɔnom ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛhu sɛ wode di dwa no sɛ yɛsɔ wo mu a etia mmara wobɛtumi akɔda afiase mfie bebree enti yɛmfa bɔ yɛn ho kɔkɔ sɛ apart from the dangers a ɛwɔ mu sɛ yɛbɛnom saa nnuro no a yɛmese ɛno nko a na yɛahwe o sɛ yɛde frɛfrɛ energy drink sɛ yɛde frɛfrɛ dan apart from sɛ ɛyɛ risky ma yɛn ankasa no etia mmara ɛma polisifoɔ ho kwan sɛ wɔsɔspɛte sɛ biribi saa ɛrekɔ so a saa adeɛ no a esi o dashboard n'anim no wɔbɛfa na yɛahyew na yɛde akɔ test wɔ laboratory na sɛ yɛhu sɛ nnubɔne wɔ mu a yɛde wo akɔgyina court na court atwe w'ase enti sɛdeɛ wo ne mi nyinaa agye tom sɛ pragea ɛna yɛde kɔba a ɛtumi ma yɛde hwɛ yɛ ho ɛtumi ma yɛde bɔ yɛ bra ɛyɛ nneɛma bebree no yɛma mmɔden asɛ sɛ yɛtwi a deɛ ɛtia mmara a me ne waka ho nsɛm nyinaa no yɛbɛyi yɛne afiri ne nyinaa so na yɛconcentrate on adwuma no a yɛyɛ no na yɛdi mmara so na deɛ mmara ne tia no yɛbɛgyae meda wo ase tricycle operators nkanka sɛ yɛfrɛ ɔmo pragea no ɔmo yɛ nneɛma bebree a ɛma even timamofoɔ no ɛnyɛ ɔmo dɛ because ɔmo ride a wobɛn so ɔmo abɛsi w'anim ɔmo atie si kwan no so
baby a wo say nipa nam no ho na omo nam edum bi kra say passengers na omo afọ omo no kra no don say omo kasa ya mu mpo atem didie ene ntokwa ene eka ho wo be hwekra na edum bi kra mo so omo mienu kra na say pragia omo ekun ntokwa ne eka ho nti wo hwa wo say they are disregarding the road traffic regulation ambra ya hyehyɛ to a ehwɛ na ɛbɔ car ene saa pragia ho ban na omo ntumi nya nneoma emfata no bebre omo nni so enti saa hyehyɛ trainer ye ne buta ya ne sɛ ye pese ye ka ke omo embra o so omo di so ene nneoma sɛ ya omo ya ebetumi ama omo ne aban enya amane anase ye police betumi ache omo nti no hu titire nti na ama sisi a ye hye omo a ye ne omo be ye dwuma a ete saa no na mintumi so nka na minja Asanteman Zongo Nkosuohene no mbodimbo ene asokore mampon municipal assembly omo collaboration any police na ma yetumi edi dwuma ete saa I say police ni outrider bia ohwe ne nkwa ewo Kenya si area mo say impese mu aye hu say pragia bi krampo na enam so a ema police ni nya accident a ohwe ne nkwa enye we nkwa bebre yatiti a enam omunti nkofo bebre ahwe omo nkwa ene omo ankasa pragia riders na so bebre ewo akwanhia tetete saa nti etumi ma akwanhia bebre ba bedase efi ukuada ekro ni ayeye ne se police for war mention division na kaka MTTD officers any operation for omo ka ho nyina no ya beti ye hu egu abonten na pragia for a omo ye adwuma omo ni license enkolan kisankiti a omo twi pragia any binim krampo ha omo nya Ghana for a omo ni nkrata bia o se omo ye adwuma wa ha omo twi pragia any na ka ho nyina no ye si ye ni so se ye be chichi sankofo ni nyina de omo kugina court na court atwe omo so ye gidi se ye start ye saa omo se embra wo man mu a wo se ye de ye adwuma na nkanka so sanity a wo se ema eba mention division ha nyina no ebetumi ehu se enyoma be koso ma public no eni age se sisi a bibia ye peaceful because ne akoso na nye sisi anu mom de eye Greater Kumasi area ha omo ne na nam no omo nhye omo se ma omo nko kokko baby first nanka under normal circumstances nka pragia ne na ka ho sa no keni so omo ko highway but we shall say how no ye urban areas highway ni any have bresa na nipa so doso nti na ama ya akwenja abasa say omo bo no na mpo ni ampesa me kan say road traffic regulation ko ampo ma ho kwan say nka pragia no ko amu fa yadwuma na so di time bia nipa ho don ni ne ka ho nti ne obi ha bo say yebu ye ni aguso ba say ya ba ye problem kasi amanya dia na say ye de na sifo the chief superintendent Frederick Hammond mentioned divisional commander na wo hwe me benku so chief superintendent Kingsley Kaude on airport district commander and DSP Miss Docas Chemesa also no MTTD commander for mentioned division Jumadia ewo ehwe se pragiafo no mse sia no omoye adwuma na so enkola wo mpenfo wo na omoye ade bi so a entwa mfata na mi ankasa ye Asanteman Zongo Nkosuohene se sadia ye nhwe ni police ni DFO na yen from na yen hwe ekwan a de omere ebe fa so na obi ahu ekwan a obetima twi pragia ma asembi ede ensi obi se odwani atofuma hu ni me de omoye a enfata betimi ya chibi omuye ne ma bebre entwa nso obi onum na onama kaeba no physical ofa se pragia ne ka so pragia so enye ka moto ni nyina kambo mu so na ese e from nyina na ya ma omahu ekwan a ombefa so ma asundwere aba omo so no mo nante a no mo so anya ahoto do bofo so ere anya ahoto ewo mu de dwumade de yentwa so ebe koso aye bia yenya afibia ebitimanya 2 times na 3 times na mo omahu dwumade a ewo so
nse wo na adwumade no amazisia no youth bebre so anya adwumade a omoye ewo mu ama basabasa na den aba fom kakra nti no ese ye na ebebo mo na omo so hu ekwan a ombe timi aradi ma bibie de ensi na asunje so aba pragia for the omodoso sisi ano ye hwe dodo a ebenya bia na asate ne omo nse omodoso nse wo hwe na asante region de bebia ye omo nti egusu ne omo efa ekwan kakra na omo so ye ka na omutie na enyina hu ekwan ba fa na asunje de aba